Hallelujah. Yede nyame ase odofo me ma wakwaba enenso bi odi ba oti ase senjumede yi so. Onyakopa ba wa evangelist Mrs. Jacqueline Ennin eno nyame na meso de nsem bre ye nyinai. Adofo me yemo mpaye. Ye nyankopon ya bankese. Ahin mo hin yede wase se nenso de ache yen. Ye bompaye se wo de moja ne beti ye ho afini ntie nyina ho. Na ye mpaye bo nyina ne se kasa twen nenso na wie ye no. Yedokasiye ama wo Yesu Kristo dimu ni abompaye. Hallelujah. Odofo ebefa yakinkan nsem na efi Yohane ehoma edikan no eti baako ni yimu enum ekosi edu. Yohane ehoma edikan no eti baako ni yimu enum kosi edu. Mama nti Awurade asem onyame asem ekyerɛ yɛn sɛ ensamo a nesuafo no ete wɔ ne nkyɛn na John ka ho asɛm yi na ɔka sɛ onyankopɔn yɛ han na esum bia eni ne mu ɛno nti sɛ yɛka sɛ yɛne onyankopɔn wɔ ayɔnkofa nanso yɛda so nam sum mu a ɛne na yɛ atrofo esan sɛ yɛn no yɛnka abakɔsɛm bi kɛkɛ anaasa anansesɛm bi kɛkɛ na mmom no ɛyɛ no korɛ no na yɛka. Enti se yete han nyankopɔn han mu a na kese nyankopɔn ate ye mu na se wo ye eba ne saa na enom ne yehu se ye ne yeho so ewo nkitahodie se eba saa eyi wetim ne waka me ni sum nnwuma nyina afiri ye mu na ye makwan ema Yesu Kristo mogya no ate ye ho efi ne antie nyina ho eno nti se ye ka se ye ni bone a na ye dada ye ho na nokore no eni ye mu nemom se ye ka bone kire no a ono Yesu no oye nokwafo no yeteneni se ode ye mfomso nyina be kire ye no wasan so ate ye ho afi ne antie nyina ho eno nti se ye ka se yenye bone a na kese ye si onyankopon ye otrofo esan se Bible amayate ase se ye nyina ya ye bone no onyankopon ni onyam no aboyen enti etwa se eno nti na etwa se de nyina ye kan ye mfomso ekire esanse ye kasa ye mu ya de hwe mu ye nantie mu enema bebre ho ye ya eye bone wo nyame anim so ebipo na ye nim nanso ne ye hu se nyankopon ye han nti obi biara onyame ana Yesu ti ne mu bia no saa nipa no so ese so ohran eno nti bebi e bedu bia etwa se sumunwuma nyina edwane bebi e bedu bia etwa se ahonhom nyina bro mo ho ase ehye onyame tumi ase ene ti odofo mo maye mo sefo no kwan mo maye maboni entena ye mu na mbie kwan emfa ma obonsam na mom ye makwan se onyankopon han no mom ebetena ye mu na apam esumunwuma nyina na agyen abeta onyankopon eho odofo John kan se ne ye hu ene edi hu adanse mene wodie ne ye hu so ye hu Kristo so ya fa ne se ye Awurade ne kraje nkwa so ya ma no kwan so metena abrabo no ndi abrabo no so hene ente saade a onyankopon nam John na asam a watwe so ahoma so ka kire yen se yen so ne yate wo Kristo ho ne ye hu wo Kristo ho yen da na edi agi se bia na ye hu hwe wo no ho na mjidi se sa wo yo gidi ni nko ade a besi saa brede wehu anema bebre efa Yesu ho a wo betimi aka kira foforo nso mo nso me onya omonkwaje na se yen ndi kan anda ne afie bone ho a ebe ye den se ye betimi akọ Nyankopon soma eno nti adofo me yenye asorokofo keke yenye Kristofo a Kristo Yesu di ne mogya ato ya bod no guso etete yen nam sum kronkron so etete yen se de be hu onyame tumi ene ye kan kọ onyame mu ye benyini efi adom baako mu akọ adom foforo mu onyankopon kasa ndom bo aye na se won subscribe to your channel na ye be se so be subscribe no abodon no so afi o mai kokromoti a kye se ni ayeye no wani gye ho na afi wa share so ama foforo onyame show bebre onyame yokese
na sa ankyɛ Yesu yi ne ho adi wɔ n'ani onyam a ye mu biara anyɛ ɔyeraba. Onyame mboa o na so aba ɛwɔ da yi mu. Esan sɛ ne maye no abɛn sɛ kyɛnse de ayempo yɛ dwene. Onyame nhyɛ bebree ɛwɔ Yesu Kristo dim. Sɛ Yesu ama na yɛbɛhyia ɔkyena ɛwɔ your weekend Bible inspiration. Nyame nhyɛ bebree. Ɛne na bye bye.